Yeah, I am some for Benard in you. My life no. That is the thing. Make my said ye a radia yama me the radian copoasi. Say me she mabra bomba be radian coupon de me aqua kudura. Men sikan kama brabon. Na men fie en kama brabon. Me sora me bompa ese radima mengosra. O mama dum. Ɔno ne yɛ adeɛ a ehia. Sɛ mekuta ngosra na me wɔ adom no na ɔyɛ kɛse na onyini ɛwɔ me mu a. Ɔbɛnyini wɔ me fidua mu. Na magya ade pa wɔ me mma mu. Mewu a memfa kaa nkɔ. Memfa fie nkɔ. Baakra ne deɛ bɛkɔ Awurade Nyankopɔn nkyɛn. Nti daa me bɔ mpaeɛ sɛ Awurade mama dom. Adeɛ a ɛyɛ special wɔ wiase nie. Yɛntɔn no wɔ dwam. Wowɔ sika mpempempem a wontimi nya bi ntɔ da. Na nka me nse bio. Na memfata. Na Awurade de adom me. Die ntima onua ne ba branteɛ unya abotere na ɔma Awurade mfa adom akyɛdeɛ ɛma wo. Awurade de ngosra na ma wa wonam a wowɔ animuonyam. Babia bi pie biara. Wowɔ tumi. Yɛwɔ tumi kurai. Yɛnsuro kyena asɛm. Menama me mensuro wuo. Mendwene wuo nkama brabɔ ho. Mendwene how bi nkama brabɔ ho. Because anything can happen to me. But I don't care. So what I say? Sɛ wowɔ ngosra a wobɛwu sɛ wonam a womu eduru. Ba na nipa nhwehwɛ Awurade akyi akwane. Nne de yɛhwehwɛ ne sɛ sika. Onua sika a wɔpɛ no nea ɔno twaa ne sika koraa no antima ma asase so amedibi. De ɔno twaa no antima ma asase so amedibi. Ontimi mpie ma wonhunu no. Na wo a wodi akyire na wo di ne kirikira wodi okɔ musuom wo nya yare wodi wono wo kwa obegya no. Masika nye pipa hunu se pipa na wo fa ne tse me hanka chifui na ogumi nkyɛn ba manfa a ɔnyɛ adwuma. Hana wu ama bɛdi sika asie no. Sika na wo pɛ no wo ma wa wo mokora no. Wo dane na wo si a wo kokoku no. Nsuo bɛtɔ amaso apa. Enam sɛ wampɛ sika ne kwa mpa so nti no. Wo ma bɛntimi modan ne so. Sɛ what ase. Ba nyame hyirawa. Emra Awurade Nyankopɔn hyira David no. David wu akyi no. Solomon besi na nane. Na Solomon po besini David. That is the blessing. Na Saul ye ne bra oboye no. Ne fie ebeye jinjan. Bi ne wo pɛ no. Onua sɔfo. Wo pɛ sɛ woyɛ nyame adwuma na wadi karama aduro adi wani nka betima yɛ nyame adwuma no. Abrante a pɛ sɛ wobɔbra. Wo hwehwɛ sikaduro akyi akwane sakawa. Nti wobetima abɔbra begya adepa bi wɔ fie. Enne mrantie kakra bi bɛte omo si accident. Sɛ yɛ nanane mu si so nyinya accident ono anka ya meto panyini wɔ fie. Na omo kodo koko. Omo do abrufuo. Ansana omo adidi. Na ye sora ye si aburukyire. Bi opa Europe akɔ. Ye se ka bi di tumbro. Se Porsche o. Range Rover. Enti mrantie ehunamane numboja ensese omonom. Enne nipa ohwie boja gu asase so a emfata. Onua mebɔ kokko na metufo. Ma wani na o. Very soon Awurade sesa abrabom. Onua sɔfo a wohye me na me hyɛ mo nkom no. Benard ani. Hwɛ Awurade se asɔfofo oba bewu. Na menim sa agro. Me ame manim metia ne me raho. Awurade ka se obesesa wiase. 2019 ne me hyehyɛ sa nkom no.
baako kura ni wa opa ho sofo die ne wope ka na oni afie na wo show ne wa bontene no one day pe ka ne wo hu biem wo beda no nipa de no nsusu so ba pagya ofuru mpa so no o ba be pagya o ba kwahye mochiro ka ne nti akonu moja wo hu na mane no omo mfa wo nto ka nim kura mfa nko samatri ho ne wanya de kakra kura firim but the ambulance the amansa de ni bi ne be do beko akwahye amanam sofo sisa wadwene na kanyame asem manyame onkonko metena mu why se nyame wo mu a wo ma wani enji wiase agapade ho ye ba beto no ye besia agya ne ho akọ ye nananon ne ye nananon no ne di ka ne beto ye enti senka be de call ya nka ye ya ma meto no meti abrochiri me bo modern sem me struggle for my life adie me ye adwuma anopa wi akosi anwumre nane me nabi me de aduro ne da me non down ne matima didi ne my puff na menam one day ne ya me woni nyina fure me nsa Ghana abrochiro me be ye yalefo na me dwonso me ho me ka toilet wo me ho me da ade be chi no na ma dwonso agumpa so se akora onua se wo hu ade si me ha no na me ba brochi no nsi wo ma me wo m na nsi wo ade bi be bom te se mpompo nka opaya famani amane ya me hunu ye no se me ka kire wa reba ho na me fa sa amane we nyina mu one day bi makoto vino me baba nom metinum vino makoma tan yede makoto bi ndi ahehye mbotuma begoma yinje ne meti akondwam odura no pa na me wo hospital me bisa ya omse me wu kura nti omude mo akohye mocho na omukura abrofunu ni nkora fa so me sorry ani na awotwe nipa me free hospital aba ma wu no a makoko ma bayim ma loss me memory baba bia me divino de hye de satan kire mansa na kofae me no na no pa na me free hospital bai no ofri waso se woman 10,000 euro me de to oda me nche ne kura na mepe vino ne de bro san kire me kwan ba one day na awurade nyankopon kasa kire me se wo me de wo be ye madwuma na me fa mo frem me ja wo pemao bread se bra be ye adwuma no meto no me koto a minti men sore adwuma dene hata ma me pesika o de ahwema busuafo woni sa busuafo no so bi apom me yare no ne mabusuya me maame me nuanom a mo yitere bia ne me yaka die ntia me yare me mfanya adwuma mma omo na me sin sa nyame frɛ ne maame ka kire me nse me ma abodam for what ayese me koye adwuma na me di sika na mane to duku akese ebo na awurade so ma me kware hwɛ ne awu namu no ne obe no pa no onim bi amane bi wo hwa wo hunu oye nyankopon no otwewa so nwa ne me kasa kire bi se hwɛ nipa ba bia abodam e wo wiase omuni se eye dam anye dam nyame na ye omo sa me bodam wo Verona itar Verona me bodam odo bia mtin wo me hu nyina na me na ho amafo be ma abodam sa ne ngosra no ye me sa awurade de ne saka ma me ho kwa na awurade oyusu mi no Ghana me woni pa ba 100 bia ni hu me da ba wo yare ne wo ye bubuafo na awurade honhom ba me so abesore me da omo ma me na Ghana fo omo nya dufudi omo peo hori ti ma omo hu me ma na omo wosika na omo di omo akini me ma so ku omo no Ghana fo pa dufudi e papa hwe fankwa my godness onuya ma fojam nani ne nyina nya adwuma nka me yo awurade do ma me nya adwuma na se misisi ya me yai o wa me koye me ya me connections be me ye force connection be na me koye na me ba onuya ana kampese sisi no me de ko a crotch ni betwetwim but all the same the God can bless me still nyame okoso oye me kese
me de ndwom ba ne ehu ba me ndwom ma out ndwoni gu okobe 600 only one person a nyame all mama is different Bob Marley ntima record ndwom ansa na owuye se oja ndwom record Mark Justin antim homisa sa akode no metima yi ndwom ma record be 600 achiro oye nyame adom ndwom no so bia bi wo ndwom ma disare se me ye me no ma bi go YouTube promotion bi omuwia every week bia me de ndwom be babontre me pese nyame hirawa ma nipa hunu na nipa no so nkon no bi every week bia de ndwom be babontre every week you anya month ni year every week me de ndwom be babontre na aten ndwom so abete say yes this is the stand of the God of power onu ya me kan si ne se manyankopon adom nye kese wo so ma awurade ni mo nyame mra wo so se awurade wo unya awurade wo wabrabo ma wo wiase agapade nyina sika entimento adoma chere se ye di sika ne to anka ministers ne president atoba wontim wonya bi oseme de makwa na momfa makwa na okase mamfa mfre soro so anmo a wontim da yare de yetenete ya adoma chere Benard na me nsem fata me bika yanka me gini saa no o ma ho kwana awurade be yusu asene me kwaso kan ne na semu se wa wo beje asem na di no wo be ye ne eche ne me awurade nyankopon be momfa bible ne nto nchene na momom paye na monti twiri ampo nyankopon basa yi adon okukrudu nyankopon a obomu a wiase nyina genkrada magrada ato ni dinde yaworo no momma saa papa ne mra mo akwanim na monte saa papa ne na se mote saa papa ne a obehu se nyame somede unim bone ne wahunu papa kwaso kana se mu se wanim papa ye ne bone enti wumu bone because ene nipa de papa atwo edi bone se bone ne ye good enka kan sofofo me ka ko se Ghana sofofo kra ne ya de bonye awudifo akromfo moja hwiegu ewo man Ghana enti se individual se wabom paye church member na nyame hunwu ro mu a wo be yi sofo na 10 me de wo be si yi eye musomfo Benard ne ansa na wo be hunu me no is a YouTube ba wo peme ni madi nkomo na check mo Facebook wo twere ma me de me number be ma wo minisa awurade be fa me so wa wo pa wo be nya bi ne ayedin ama waware na ntokwa de ba bia pupu be ma na bo no awurade be ka ho anya ade nyina ne ye mpaibo anya ade nyina ne ya akɔnkyene ade bi wo ye cancer se ye cancer a be hu se nnoma bi wo ha wo ye emwa oni ntima okunu na ni enko wanim no hwehwe machi akwan me wo yiti Riverona ba telephone number se wotwere kuso amafo hamadwene too much me da mintime na anopa bi wanka mbetweme mu obe ne phone krr eja wanye see ya so much are written ntino misro hwehwe radio chikwan ma kwantuo no sika nyo de bebre udi sika chi ube wu aja sika no wo misro ube wu aja sika wa ma rade enka ho minisa rade be kan ho me chia wa mfiefo nyina amo London America other countries ni bia ye kromo wono tumi wo ho a odie so wa mfiefo no me kasa kyerɛ mu no ye kro na ye frim no ahonhom boni wo kro no enti wanhwɛ ye wo page da bia behwe ase wuti akwantu obeya adwuma 24 hours usida ne wia it is normal hwehwɛ awurade achikwane na ubetima bie adwuma why wanfiefo kro no nka nyame nhira wom ba nsuo di da kro no odi enya wonam onsim utukwa ne be wo ho a ba bia wonam bia nsuo ni di wachi fa awurade ye na awurade nka ho menisa fa awurade a wabrabo besesa mo am wo London America other countries no mesromo mo ye menua ade pa biara ni ho a ochiri ewo ofie watu kwai wabre kakalande fo adwuma mo ye anopa na dwo awurusie da bia wonya sidane wia untime nko wani mbiem mesro pa awurade achikwai na awurade ni wani nkan se wo na awurade be pejawo na obese na abefata
susuma sika ni wanim ya hene be friend na nakwasi nsu owuye omunya hene wo wamfie kuro no ntu ti kuro weri wa ma wani anna a kwasi nsu oye hena obebobra nso nna bia ne fie kura no bantini dine biem ye firi kuro bonim woni ma me ka kire mu ne so wo ani a wobehunu se saa kuro a wotim no wonfa wo life no wani gye nwie senia mote London na nasefo no moma awurade ni wani nkan mesro mo Benard bia no ne mo nimi wamfie pa ne mo ni senia na mete ti se ne me mitufo a hunu se nyame nepa wo ne mu kuro na ye firi na nye kuro pa se awurade bie wani a wanhwa betu wamfie bebi sa baka se wonfiri wo koso mo bre ni wamfie ye forces of guys babra bono nsi ye upeja ya meka se bia chore mo hwe upa abagidine wo wamfie a nkaka brochirefo yi bebe bodina wanyi ya pepepe ne wabra bo nyina ahye wonimba bi ofiri kuro na wofiri na mesro mampai bo nye ontena wadwenem ma wakoma mente na hwehwe awurade akikwane anya baabo no kura mo nya nyankopon asem wate awurade asem mo wo bompa ya bete awurade ne mesro mo na ye lowa no ma binum so ye mabro kire nye yede ye mansa nye mo ewo ya brabo masem mesro mo no ma woni nawo woso mo ye menua ani ti ma me ya me kromfo no because se me boa manfo Ghana na manka no kura nkirewa esa ma hawo last two se bia onya me video amechia wate hwe ne wante anto because ma hun se nansen wa ye mre me hunu wonoma wo nyame adwuma m senia na me hunu first na nka na wo pa awurade pa ba se wo san kwa America no noma asesa woni ma awurade asem wo kondo awurade ma awurade ni wani mu kane na awurade ne ye oboafo no nia wo bae na awurade na twitwajo continue na woni ne nante na ne pa be di wani mu kane. I love you Kwabra for Santana. I love everybody. Nyame adom nka mo ho ewo adonnom. Bye. Mr. Ba.